Sunya Bahima. I could see him for four. Emma Sunya Bahima, on one name penny for me. That's nothing, I say. Na eye asefem kakra na emu so awrem na eti eye asefem na emu awrem de se yeye asantefo Sunyani so ye de se kan dia na oyo santini na nya santini kura na ye kanfo eti ye wo ya mamre na ye mane ya didi dwuma eba hinsie eba hintuo eba dibrebo ene hyehye ya etetesa ya mami ni tifi adwidie senya mamle ni wonim kura no a onim aniamala seyai asante anasa ka mamle ni mu no oba ntena se enye wo hin hyaye ebinsi wo ya seda mi yenra enen nansa mi yinen nansa se Sunyani Bahima timitena kunya so na echiwode ebo ma bi on ye nana yete se nana adima bedu edu wuro mu ebe sefa beni ho baby enu ti nana wo kamfo no ene de wa wasem yesu fiti preko papa wo se moja beba ene ti wo mo wo kobin wo ho na wo de abidin sem wo de diye no nyana ene monyamu a me wo kwane a mebufa sofu ene obi ototo amamre ne amane ase wo se ni no me hu a na amamre ne amane ko no na wo de bo ho nsamra ne e basa na me hu a na me hu eyirame esanse nana da baina ka mamre mu ne amane mu si etwadwa kura wo yin bi ena ase a enye ne bedu ebin sida Nemom, wahini bi odi musubo. Anase oni pe bi odi musubo. Odi brichi. Anase wodi sebi. Aniyema eye chiwade ebo man. Anu chiwade ebokuru. Chiwade eseye busua. Yo ye mambofo. Neso o man pese wonu mo abre no apaw no. Non pese wonu yinu firi manim ana busuanim ana akronim a. Ne twa na chiri dan. Ede masase ya se wo sum ne ti konfra asase ne so wo ye mambofo ehia se woni pei e wasase so esanse bonfa ni die ne obu afata mfa mampanyini ene di dwan pa wo tuadua ehwe ne bedwam mo bibiele hunu se sa na moyi ena yetuo ede pamo se musuboni efro mai mu Yes. Obia Shaya on Sanchira or Hima or Sanchira Kingmakers. Yes. Yay. Crotre upon Beku Chapo Adonti. Yet Jassy or your Kingmaker. Yes. According to Sunyani, the airline, yeah, they are establishing a Yama of Sunyani. Jassy is not, I repeat, Jassy is not the Kingmaker. Konyata ye mani ni nadi onu ni nadi sha obehu ni obetumi aye abusua enne bunu mema akwakwa ye bibibi basa a asundie enhyada eni eye bunu mem because of eye ahensem ene de kike kan nipa baako a ewo se mode sobo no ebo no eye na najima bedu Dormaahene saa opanyini wei ana wama eye entawantawa ene eye wo hawa hodo asundwie emma eye brumem hwede ekoso ewo Sunyani a entiye kura mensa kan se eye Sunyani manhema o ma suspend no media fo no kokobowe komamo se one mamia ya suspend ni so ne mamia ya
spending. Akodi sa woso bia. Akodi sa woso bia. Na yensa so mu a. Na yensa so mu a. Etwa wachi mu ma dia. Abusuafo mo ten sema eye ohene ya wo ba ye a onya 6 months wo. Mo nhwe order bia ono no emekie. Nipa na ono so wo ohene sisi no. Die wo ohene asana we eba no. Ono so aye na adwene say ono so eba bisi eye ne hema. Mo waye enimguase. Sunyama hema ama eye na najima bedu akwa akwhye nachi an wo pie piano. An wode ntawantawa atu eye ebusuan ntem. The same thing no ye wo eye sampa. The same thing no ye wo sampa ama ene sampa asundwie enhye da ni wo. Wonim se eye small boy na wo ote won onye wo hene. But esa ne selfish interest and asundwie ana najima bedu won penti. An wo pie small boy na wadane eye wo hintadwie akire. An wo susu jegum. Eto de bu aya na bron championfo no ka se omu se omu keka omu ho bom a aya na ye mesre. Because mu be da aka mu ho abom abra na najima bedu ene edi monim. Mu be dan aka mu ho abom. Mu be dan aka mu ho abom abra sebi na najima bedu a won pa asundwie da bia no empapa mu na no eye your friend saying enkransa na no enkransa etina sundwie enkane na eye ahensema ewo eye enkransa no na ehihim ana sebi etipa a eso daye etipa a sebi epa sundwie krobia sante kotoko wote krare ete brawe ngoma so wodi ye atu ye ama ene asundwie mapa aba eye enkransa nano ne nkasa yimu no esanse na najima bedu won pa asundwie ewo bunu mamu ntino wo ensema okoka fa eye enkransa man hene ho ana wakonya no kra ya akonya kase ade tina wo se wodi ti kohye baabi efa wo ho ben wona na de no ho ana wo se wo besum yewura wona na de no ho ana wo se wo besum eye sante hena efa wo ho ben na najima bedu wo fa no nyina no omosom eye asante wo fa mu nyina esum asante eni se na wo na waba ana wo se wo sum asante a kwai sunyanfo omunim se omufra makum sunyanfo ya mokumfo omufra makum kumase makum no omufri ene de ekoso no mamu nyama adwene se mo ba yewura ho mamu nyama adwene se mo ba yewura ho aba be pe eye sebi futuo amudi besi mu hinu because mo tena ma eye na najima bedu be hye mochi ema mu bu yewura ni tia wahine ya wati so yi wahine ya wati so ya ba bi to therefore de ben kokwa ase de ben oba bontin be kansim hunu Na mama me fa asem ntudwa. Mati hu. O ha na we afrew. So si bentere. Me ka sinipi asineta. Se sunyan makonwa mete so me nhye obi ase. Di me ho. Ehho so. Sama motete ne mframa mu se me hye obi ase mekwa ko hye obi ase obi akasa mo nsi ne hu. Ene won be bia boboba je so be dafo mo me hye be pa achew oso mutu ade so ene wani abre oye kire wo hema ne se watu wo ye ohene na wo pese wonya eye kidinafo obutantim bi eta wachi a so wanfo wa henie no amba mesu sikadwa enya ade ye be en sunyanfo so mo ye nnuanum sunyan ya asante sunyan ya asante mufri eye kumase makum ana mufri esone mo de ekoso ebusama mfa we mfa hakakra na no meka se ohema no ama eye papa bi efe no se tutu aso eye pomponso mu esai nananom binum enimi di nkomo
ana mo se nana daabi ade na papa no so mu no eye afena enye pomponsuo pomponsuo de otumfo nko na wo pomponsuo de eye opanyine ye friend wo se tutu ya ene Sunyani mahema se wasi ne ohene do so mu no eye afena enye pomponsuo iti ma me fa no emfa wo ye nyina ye suade etode bona me kansin bi na ntwe ya otimi frɛ me otimi inbox me na se de ye nyina ye suade abom iti se me ka se eye pomponsuo a medane mano kokotwea enye pomponsuo edi sanu me ya ekoso ewo ye bromam nyina nipa baako a enne omma asundie emma bono na najima bedu ana akwa hyehyɛ eye ahemfo bi no machi ana omo ye de omo ye no ene hwe Sunyani hwe noma a ekoso ewo ye Sunyani ebede na mpuntuo atimi ababono endie na najima bedu won ye nyina no na ofi sebi oye di tia eye asante any political party bi bempenifo se bafan ofi se wo ye onim se ne to enehi ansa na ye nyarum abonofo be hu se nipa baako a wo ha wo mu nipa baako a wadane ne ho busuani nipa baako a sebi won pass ndwie ewo bonomam na aye too late asantefo ye ntan bonofo abonofo ye yaye nuano but matra wa ma eye ohene bi a sebi woye pataku nemu ode odwan woma adwira no ho ana wo keka yitiribom ene mo de ekoso woye Sunyani kuro ye kuro kese Sunyani kuro enye kuro ketewa Sunyani kuro emu enfe kura sen eye doma me makọ doma da makọ Sunyani da minisibia Sunyani etie makọ doma akọ Sunyani minisibia Sunyani kuro no emu tie Ghana doma wanji di o enye na najima bedu ne nsem keka doma enye kuro kese o doma enye kuro bia sebi etimi nya no Sunyanfo monya ahweye sebi hwe no manfa eye mo minds eye Sunyani ankwa ankobɔ no eye doma yese maso Sunyani e de akodoma ekwa akobɔ no sana na najima bedu ohwehwe se eye ebroma nyina beba be hye eye ono nase na sebi wutimi ka se obeba be hye eye asante ase anazo be kwa akosum eye otumfo de aka bede wo ho na mo pese mo ko hye eye doma ase doma mo na mo pese mo ko hye nase abra Sunyani efo Sunyani etumpon Sunyani agidin esene doma Sunyani wagidin esene doma Sunyani kuro emu ofe esene doma Sunyani kuro emu efe eye neat esene doma batene mama eye na najima bedu aba be hyehyɛ bochi aba be wurowura mu ama ene asundwie enhyeda eni eye Sunyani ene asundwie enhyeda eni Sunyani a mo bɔ mo bra mo ye mo dwuma bibia ekoso kama ewo ye Sunyani mama nipa baako aye na adwen sɛ ɔmma asundwie emba hoda monko sampa nkɔhwɛ sibia ene sampa agija because of nipa baako na najima bedu sibia wama sampa agija empuntuo ya abo sampa te sɛ de eye jonso aba akokɔ sampa a na sɛ eye kuro kama edwadie ekoso bibia ekoso ewo ho no ene etode bu akura na de curfew ato wo so etode bu wani nkum yese kɔhye dem koda sana Sunyanfo mo bese mo kuro no eye sana mu kuro Sunyani mo pese na najima bedu nti ebo ana minyan mo amu Sunyani monda mo so na mo mamani nda ho because Sunyani kuro bia me na pepe da makoma so pa me do Sunyani epe Sunyani because me ti kumase yana metamba kumase metamba eye Sunyani me wo Ghana na metadi eye akoniaba ewo ye Sunyani eye kuro bia ye ka Ghana nkuro ahodo a ewo Ghana metima ka say Sunyani kuro bia eso ye neat minim se ho asesa dia enka ne na ye ba Sunyani
Kais. Who se bibi kura da fom e wo Sunyani. Who se bola bi kura e sumpim e de gu baby. Sunyani very clean. Omo gates bi bia, omo street bi bia de da na akwan mu. Ana omo dua nua ne ade say Sunyani kuro bi a ebusunya ho ye kama. Etimi nnuan mu Sunyanfo. Momma moni nda ho. Momma eye nipa baako emebɔ mu kuro no ensei mu kuro no. Nana hima o say waji wani so. He say wadi eye na najima bedu achia akodi na achia ma ene enimguase ya ato. Enimguase ya ato because of nanajima bedu. Wadwene yo say ono na betima aboa o. Onwe enimguase wogima o. Wo nananom isapa a omutwa ede to ho. Esum eye asante. Ewe odo kwan so ne nokora kwan so no enne. Wo enimguase a wonko awa penso. Wodie. Sunyani a eye kuru kese a Ghana ubo Sunyani obi em se Sunyani de eye kuru kese wama wahini bia ono wote na kuru ase ba be dictate the amount se koye we won se enne Sunyani ma hima nana waton wani monyam wama wani monyam ato form eno wahima a wote akonya so ene kontre ene ahimfo binum se onya hema ya suspended o man hema Sunyani man hema ene ya suspended won wanim guase ana najima bedu wa ma woji e waye Sunyani sabi so be di eye busuye ni echi a aya na anim guase bi sei ana tototo ye ka kire mo se ba bia mo nam no e ho otro wontimi emfa asante ento fom da ebeda no wanim guase wontimi emma wanu ntia eye asante da ebeda no wanim guase enne ye nwan ma abronfo a ye tan asante abronfo ye kekeka ye ho abom ye kekeka ye ho abom enne mo de yekoso eye ebronem ye nyina ye ade baako ye nyina ye akanfo ye nyina ye ade baako asante ene bono de ebusuya ensunsunya ben pa na keda yentem enkane no bruni timi ko ware asanteni na asanteni so akwa ware bruni because ye nyina ye ade baako ye nyina ye nipa baako anka yini chimpe mpanifo se etre enka na eno nkyere se abontensofo emefankodi bruni eye asante atena ewa asundue kwan so for many years omu ye nia no Bruni efa ne baga onkon kran obe kumase because onim se ni nuanom ene wo kumase Bruni efa ne baga onkon kran odin kan ebe hwe wo kumase de obe kumase a ye wo domafo ahodo bebre omoti kumase o ye wo domafo ahodo bebre omoti kumase ye ne ye nuanom atena wa asundue kwan so ba hwenansen ya hwe kwanya na najima bedo afa so a pese wotete asante ene ebunu ntem because of ono an selfish interest what the for politics are hwe nsema mledu etwem obekan se aban bi ba woye wahini bi ye wo mo hini bi eye kese o kan sema wodo bebre me refi statement do make ye no na oka editia NPP se NPP for eba aban mu a omoma otumfo ahini no kese banana ajima bedu na refi se free nkroma penso ebesi Jerry penso kra na yesu jaban wo mampanyini bia no a opese na ahini no na aba no etumpon a oyi asante free mu da o mampanyini bia no opese na aban na ahini no etumpon a woyi asante esi nkyenda edi asante ahenie no efiri tete Ghana ebeto asante ento mampanyin bia no beba Ghana obetima kire se onsum asante ojase for me yes Yes, sir.
So what Europe and as America was send this card Ghana they send with money transfer no and American for a day amount. Send network ben no use you bet me a day send it. So we send a day a good mobile money wallet and as a bank account so a day many per chrono bet me a day send it. Now I was any just say first transaction no ubenya a $20 free. The answer be using a promo code JSXM2 and a screen so offer or first transaction ubenya a $20 free. Meeting the Atre Bruni. Aha, Yalan Media Ghana.